Exodus ti 20. Na Onyankopɔn kaa nsɛm nyinaa sɛ. Mene Awurade wo Nyankopɔn a miyii wo Misraim asase so nkoafie mu no. Nyɛ anyame foforɔ nka me ho. Nyɛ ohoni biara anaa adeɛ a ɛwɔ wiem wɔ soro anaa deɛ ɛwɔ asase soɔ wɔ fam anaa deɛ ɛwɔ nsuo mu wɔ asase ase nsɛsoɔ biara mfa. Nkoto wɔn, na nsom wɔn, na me, Awurade wo Nyankopɔn, Meyɛ Onyankopɔn ninkunfo a mitua agyanom amumuyɔ so ka mefa mma so kosi awoɔ ntoatoasoɔ mmiɛnsa ne nnan a wɔtane me soɔ, na meyɛ mpempem a wɔdɔ me na wodi me mmara nsɛm so adɔeɛ. Mmɔ Awurade wo Nyankopɔn din kwa, na Awurade remma deɛ ɔbɔ ne din kwa no mfa no ho tɔtorɔtɔɔ. Kae homeda na yɛ no kronkron. Nnansia na yɔ adwuma, na yɔ w'adeɛ nyinaa. Na ɛda a ɛtɔ so nson no yɛ homeda ma Awurade wo Nyankopɔn. Nyɔ adwuma biara, wo ne wo babanin ne wo babaa, w'akoa ne w'afenaa ne wo mmoa ne wo hɔhoɔ a wɔwɔ wo fie apono mu. Na nnansia na Awurade de yɔɔ ɔsoro ne asase, ɛpo ne deɛ ɛwɔ mu nyinaa, na ɔhomee da a ɛtɔ so nson no. Enti na Awurade hyiraa homeda na ɔyɛɛ no kronkron. Di w'agya ne wo na ni, na wo nna aware asase a Awurade wo Nyankopɔn de rema woɔ no so. Nni awu, nsɛe awadeɛ, mmɔ korɔno, nni wo yɔnko ho adansekurumu, mma w'ani mmere wo yɔnko fie, mma w'ani mmere wo yɔnko yere, anaa n'akoa, anaa n'afenaa, anaa ne nantwie, anaa n'afunumu, anaa biribiara a ɛyɛ wo yɔnko dea. Na ɔman no nyinaa hunuu aprannaa ne anyinam a ɛpaapaeɛ ne totorobɛnto nne, ne bepɔ a ɛfiri wisie no. Na ɔman no hunuiɛ no, wɔn ho popoe, na wɔkɔgyinaa akyirikyiri, na wɔka kyerɛɛ Mose sɛ. Wo na wo ne yɛn nkasa, na yɛbɛtie, na mma Onyankopɔn ne yɛn nnkasa, na yɛanwuwu. Na Mose ka kyerɛɛ ɔman no sɛ. Munnsuro, na Onyankopɔn rebɛsɔ mo ahwɛ, na ne ho hu atena mo ani so, na moanyɛ bɔne. Na ɔman no gyinaa akyirikyiri, na Mose twe pinii esum kabii a Onyankopɔn wɔ mu no. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ. Sɛ ka kyerɛ Israelfoɔ nie, Mo ara moahunu sɛ mefiri ɔsoro na me ne mo akasa. Monnyɔ me so dwetɛ anyame ne sika anyame, monnyɔ bi mmfa. Dɔteɛ afɔrebukyia na yɔ ma me, na wode wo hyeɛ afɔdeɛ ne w'asomdwoeɛ afɔdeɛ, wo nnwan ne w'anantwie no abɔ so afɔdeɛ. Baabiara a mɛma wɔakae me din no, mɛba wo nkyɛn mabɛhyira wo. Na sɛ worebɛyɔ aboɔ afɔrebukyia ama me a, mfa aboɔ a wɔatwa nsi, na sɛ woma w'adwenneɛ so bɔ so a, woagu ho fi. Na mforo ntwedeɛ nkɔ m'afɔrebukyia so, na w'adagya anna adi wɔ so.